Edwa yade baba somo ene awie yi na abusua na mayafa sedano ma Amasha Beauty and Training Center wo ena eboa asonyase na kasebo no aduru nchen ba bia wo bia kira wadwen 0533898915 0533898915 Facebook ni YouTube so yedem search Ahenkan 93.3 FM FM ni capital letters atwa ya kese oduru ahwiegum ya bekenkan ede amam wakenkan fuo ene awie eyeme afia ampofowa mene original adwen pa hene Kofi Mensa dwene papa na papa endi wanim kan afe Ghana de chimama petakrafa yi wasumai ensemne mu enkyeremu yede bo awuram Ahenkan FM yes ensemna se ede amawana yedu etufa do abo awuram ewo omayi emra hye badwafie na abo awuram wonum a de oye chiamehene ewo wonum aye right honorable Urban Kingsford Babin akra wode nsema udo bi dia tudwa na ansa na no kra no na nse dia bebom wo Ghana hanum no ba yesebi esomo eyiyimu enye wese o miye kramoni ti sebi mpradua sa menimi nuanum kramofon kwa na ebo na sanso na wese o mesu miye kristoni etimizo so menimi nuanum a kristofon kwa na ebo wo ye kramoni na nim na akofram se ye de ensa be ko de bi nkoso na mmom adapatwa de be twa obi amare de wapiri ho chese se suban ni sa ne ya na frase a eji hini wo Ghana hatitiru kura sisi ade okwa amanyosem kura de a etan ebon pa enti sisi amno kase mpanfo frase a wonum enso edi wo enkomo se de be ya sa sebi esum nyiyimu no ye betimi enso frase atu eye na se na emedi ehini e wo Ghana ha na sasisi akwanya amanyosem nko na bi ekoso o wachese ubowuram ewo eye school so awuduom e wo Ghana an matete eye mofra ene ade hye no mo munimdia wachese sisi aso so ejentra ha ewo honemo ani nyina no ekwa ya ade bia sebi mpradus yanhwe na ya vekire yese na yanka na sadia ade ne tia no yanka sadia se babia ade no panfo se wa fanto so ebefri ato efriton so pe wanwe na asai enu nanam subia ama eyemra sebedwamu chiamehene right honorable Urban Kingsford Babin so na no atumu bia wo srepa se enimanimu ya no wamamuni nyina mfiri ase atwotwodo ne ani takuku damfo wonum a sabi omoye esomu animdifo wonum a ukọ ekristo mu a womo eya asofofo panyimfo womo so ukọ ye nuanum kramofo akate a malam ahodo ne mo wo bibiara ye nanam abosomfo so ka ho ye nyina ye kentoma mpama no na saa som eyiyimu na efrase wo mamuanom no ye ntu ase na wo chesa ansa ne betu ase no ewo se ye hwane ye kohwe baabi a ne hiri no efefe ba no na no mmom ye frase atimi atu ase na aboa manom atimi akonkan emra se bedwa mu chiamehene ekyeremu ese ewo mu se Ghana ye wo amamra ye hwe na ye gina so ekande to dwa kyeremu se obiara ewo esum fa ahudie wa wutimi eye suma apese woso odi wani di echa na so do akoma ehyemo the friend say freedom of religious no wa chese ye obi wo ho ana say freedom of religion no ye obi wo ho na eno so ewo Ghana ya mamra afe apema ankono aduokono mieru 1992 constitution no wo say article 21 na ana say article 21 na hye ho ese wono pa ka kyerɛkyerɛ mu nanso so wose ni nyina mu on sisi ya toto na ase ase obia ye de opɛ obia ka de opɛ medium yesremni etiminu ni sremni media chese sanuoma no wose ade a emwa kora na odi sansem we etutwa no na wagina simpie ne apaso ekura kasabu ewodwumadi a wo frɛ say Ghana Parliamentary Caucus on Freedom of Religion or will believe eno ene eye dwumadi a okokasa ye ewa ase na chese wei eyemra sebedwafo wonomo eba asum eku a wonmo de mutirim ponso mbehwe ama esum no obia nya nafa ahudie sede tie na efata wonka primantam na dwumadie yi etodwa enrada ene akora kogina se opro ne minim ka sansem we nyina so edi todwa wo kyeremu se sisi ohun se dua no na ba ne hini no ba bi efrifri ba no
secondary schools mu ho school to aso ho wo se sia wonom so saade no ekoso a chese ni nyina no hadwiri bebre esa so bo se school bi wonom a sumbi na de baaye se wo presby boys yi sanso ne wo school bi wonom abekọ Methodist for na de baaye ebu won so Anglican for na de baaye ye nuanom anasa enkramofo so ewo Islamic schools ni bi so ewo wonom a ye nyina ye kọ bia na namabosomfo de o matom mentesi ye obi omo obi wo honom saa na sisia no se ekoba sese bi obi ye kristoni na okọ enkramofo school to aso ibia asede bia se bia simba yiye no aso no ko anu anenam ankonam saa so na obi ye kramoni na okọ kristofo wo mu school yibia wono so na akoye ankonam ne ani akoye ntotontoto eni ade o chese saa nuoma ni nyina no wose ye firase na yetoto nuoma sede be ya betumi aboa ne ehunu se obi ekọ kramo obi eso ekọ asori ye nyina no som baako enya nipa yiyimu bia asem. We must have a clear regulatory framework that protects individual religious rights and freedoms and defines the responsibilities of publicly financed institutions, particularly in the context of elementary and secondary education. The not too long ago tension between religious groups and school regulations is a testament to the urgency of this matter. Adishimama opengina wotene nkai mrasebedwamu chiamehene Right Honorable Alban Kingsford Babin and Adishimama opini minimo efa esom yimu a efriase ewo mayimu Jenko yani ewo kase boni mu ebusua mrasebedwani a wogiram de badesia won mo South dai abato mpeswa so ni monyamfo Roxen Nelson dafia makpo wodi atu dwaya wo kirem se nyame ya do wo mo keka wo krom ha se 2024 budget ba so china na ne Ghana fotosanfo ke no foriata benante krakra ne bag brown se black no agina tadi fita kwa kojina de Ghana ko mabosi kafe mpinu ne adoni na ba betudwa na numo no so no Nelson wo ka se nyaade ese be kwa kosi aga na onimonyamfo Nelson dafia makpo eto ne samso no wogirem se bibia ni budget 2024 no amode ba no eya tenten huro ankure dede na ye dede hu ankure hu dede hu anu nti waka sanya nkofo ani afekiro mo ho obroni kokwa ma ache ya afekiro gongon ya wo mo kika okrom anana ya de budget bo na budget we die be yeso se anya fute na watu ne samso no wokirem se Ghana fo hwa ni mu se budget na wochena kan kuntun kununku foriata de baba no yabehu eto foforo wowom eto tentele mu tela ankasa ene wo mudi begu yeso se paase wo mu beyi tuo ni bia firi wo no de lalai wo kira ye hu bi ewo budget ni mu na kan papa mu no enke wo se wo mu yi eto ni bi firim na timi abwa magana fo ko mu ahenha wo mo na so so wo hwepete takrama hunu se ama we no oteso no wanya na adwenso obebwa Ghana fo nti wasade toafoforo beba etuo jegejegejege memre na chese usomu ana ewo so ekikiwu no saa tuo ni bi ene wode ba na saa tax ne de wanhwa Ghana sei aye yehuri topia fe jan ekwa manfoforo so na saa pa de ne utikuro hana kuturukum wabofo mo atwa ahwe awu esanse tuo no amode ba ne nyankwada to na watu wani samso no aba ba mu kire se emprepre Ghana wo bepie mu hanom a ekwamu ade nkofo yase nyasam ketwa tu behu obi na yase akwe se ya chasa hometo enti ekroma ye sheshe everywhere hot Ghana had everywhere hot just obia ya sheshe san se adwuma ni krom adwuma no so kura ya kakra bi na ja ala o yenso a ukodwoma kwa wo fufuo kodi fufuo hu dwa enam buo banche buo entosu buo je na buo makwa buo no ubekenka wanie na sika na wunya ye nyina da wodi ato aduane adi aduane buo denden chese kroma ye hia nkasa ya wosanka ban we foto sanfo anya dwi bi se mame nkote Ghana fo abre so no se da bi o
wamo sa de eto foforo ebegu yeso emekuro mu aya hye wasanso twabo finance ministry no se wamunye hute ba na kwaso modam ya wamukwa bie ya mankofo ebufa so budam balese ensuo twu fankofo maso no wase finance ministry nye hute wamunye omadwense o wamu be peja futuo kakraka bi eri amade hye tete mpatam no mo so mo hahenha wo wasiri nyada mo nyayo en wo mo nenam hodi o mano nenam yese wode wano so do mra ebi wonti ani ya twa futuo ya de kwa akosomo ya de kwa hase wose baabia ni baabia sika bia ni wa kwa baabia na wasanso to aso biam no se nyamianum nukure ni se Ghana fo beka ya finance minister ya watiswe kan kuntunkurunku ovoriate he onwani MP se womra shebedwam wamukura ka se can must go e wose can ko sansa can mo number can ye tibon goso yamane nko entu obi a wafo asori atia womra shebedwam de Eriye ben wode banti 2024 budget nkofo ba ho nsra enkofo ebufa so adanya wochina budget biba wose budget ni hwinim esase nipa no wono wode budget ne ba no etire no sisu kwa hwinim konkro tase konkro tontrowa hwinim wade ba pa ro betimi atworo eriye gu budget ni mu awo Ghana ni no oho beto wo eyebra sebedwani a wogirem de madesha won mo sa de ya beto mpeso so ni wonyamfo Roxen Nelson dafia makpa ne kurakura mo de tudwase na won hwade dollar yi wabu sidi ya masidi no ohunu baabi amfa ne nan nyina nti sidi gba akukọ mpe ena dollar no kọ nanim se wa entia na ukura sidi a enye hute entohwe wa Ghana ene amanfoforo so adwadifo bra na ebresan sa sidi a ebu ne pastorship so flag nti enu nti se sidi nya adwuma na sidi no gusu agina baabi a wogina market time left right benkum ni fa na diampa na ama obi anya vemvego se wochina 2024 budget no ebekọ yie wosi na ye kasei he wo kwa ha dan yangaw esan se dan bo ekosoro papa ade cement bo ekosoro enti wo ya wonya kunche na wosi dan si wo se twetwere wa wusu pedani bisie na ko ha obi de de ode ba hwu trim se pe enti ana enkofo de da ba bi basa sense wa calculate asese a sika we na timide kwa rent ana mame na enkoso imu a mame na mantwe ha ani entontom so ba hwe no abati yesu wawu chasa hometo te Ghana ne ye wawu ne de Ora Nelson chira enkoyie ne kurakura mu no sehwe ene wo mama bia adwuma nyina da adwuma no mu hu fa so wo so sense sika mempo no anya bi de tua na adwuma efo ka enti Ghana ha no mo de ohia buburo fita ene ekum ye enti nyam ya adoma ochina o wafuo mu akwa o wasori bi na abekwa akobon pare nyankopɔ tie osufra wochina wukuo kwa afa so kura ya samtroni na wo bibi ya emfa wani te enkosi 2024 budget so esan se ankure hu dede nkwa bibia nim tontrawa na nipa 98 members of parliament onu akokos members on kofia I'm even expecting some the more taxes but e dey juma no obo e dey say no aka dey juma no obo you ehiri afanya wo framantem finance minister ntimi afa 1 cedi kura anka say central government or the wire also operate to money. And then the dollar is nearly 14 cedis. Have you checked? The dollar is 13 plus. Have you checked? Who got $2? Yeah, no, then you're 13.2. And they been ever for. Yeah, for Christmas, who's this normal ever for? What is that? Chroma is you. Chroma yes, you pop. A month for you, 2 almost you almost to be Jadaika. And all that. Before a Juma up to now, in October salary and my. Today is the 14th of November. October salary in Ahenkan FM. And ya no kroma ya shepa. Nipa wuti ni kan ya mrashe bedwania. Wojirem de madeshia one south de ya batwa peswa so. Onimonyamfo Roxen Nelson dafia makpo. Ya twayen
kasia bono eso akoyanim na yegyina mu amanyosam ensoso emu yede ni kyeremu asono kokroko amanyoko no akati New Patriotic Party adeshimama ya nyina eyanimsam ne yasumu ensam awodo ekyeremu se eye anano obubu abosom ne da na toso enan anano eye eda memenda afipino ne aduonu miensa emu atuan ne asian no mo abibia amanyoko no munya akonya ekwakyerɛ omadwen etoaba eyomo frankatu ni wa fimpino ne aduonu enan abatoa edoma mu ni nyina ensoso animu na abatoa no eba na wie ya na kyese atuan ne asian ne ekyemu sɛ womu ni sɛ Ghana mampanyi abedeche Dr. Alhaji Mamudu Bawumia wano na ye obi obetimi akonkoden aboa mo nsa akatumi na afi omani suade hunu eye agenda breaking 8 no etimi so awiemu edie ne sayo so ntino amode tumi no ede ma no sade se na efata omudi ma ne wie ye enkomo awu akye ni se hwan na bebo eye papa yi achi dom eno akwakoye asan seba chese ekonkon wanya asam ketwa obia gusu adwendwene ho obia chana dwen sade se na fata ani amanyoko no matwotworo ne ani ntra kuku danfo muwom Ghana fo de hye binim so mani di amanyosem achi obia ka na adwen sade tie na fata na opanyi ba kokopem omra sebedwafia wono eye mra sebedwa mu chiamenyene abede kira wodi kan ukopem asante mantam so so a bekwai abato mpesua so wono mra sebedwani ayo onimonyafo Joseph Osei usua dodo na afre no Joe Wise akradi na no enso atomu bi ache na adwene ade afadi obebo Dr. Bawumia achidom eho na wakire se ekuo no kura dikan atu anamo bia sana mono omane empepe frankatuni di man pipi amanyoko no a osaso ya Ghana mampanya be de che Dr. Alhaji Mamudu Bawumia nyina ene tu sana mono omanyina to mo ase ese dia ewoso obo Dr. Bawumia achidom no ewose keneke de besi bia no ewose ofri asante mantamu nanu ne yebusa se eno no san sebe mfaso de be pa na de be brand pipi amanyoko no enu akire mu se mfaso de eye bebre etise abeno enwo adeyo anase nyoma ebetimi de aye no edoso pa untu ni ba bia ntontwene sansa abena kasa siwo ne mo no emawo enya eye aba a odi be ye nkwan ubenya adwede afiri mu chese usanso kura to a ubenya nsa de afiri mu awu kura na aporo na yese afanya hwekura de be soja ennem obenya afiri mu edoso pa nta santimantam de eye MPP amanyoko no mu aba a chese enya asem ketwa enu entino okyerem ese obi agidi ese MPP amanyoko no wo hwem miaya wonum nyoma ba no dodo na difri na wonum ko nso so mu tunwa ehwa anaso ogbo MPP din wo ma ubenya nkrofo aso mu katoboi ubenya doma mo so di o manuel agimo ye no wo kyese ya asante mantamu ne sayo so ntino enekuo ni pese omuyi do bebo Dr. Bawumia achidom no efiri honom no wo se no beboa ama asantefo sebi ya odie biara ewo omumu SMPP yi wo mo de hia nya akonya tu franka amfa ma amanyoko no wo se sa ya odie ni be firi ho afenso no ebema eye amanyoko no enso enya madodo na de afiri honom na chese arihemu enso betime afiri eye asante mantamu ediaba dodo na soso ebehunu se yenyi wo ma yipamu susue biara amanyoko no etuo no MPP amanyoko no enya ekonkonyasie pe wo mo kai aye asante man enu nti omudi wanyina gunsane ani a wose eno ebeboa ama enewura ni metu no wotwe asante mantamu ama nwoma so etimi akonkan de amanyoko no wotwa ne kasa yeso wo kiremu ese ade ba akonso so a obesre MPP ade hye mani nyina ne se obi biara enhwe se sabi wo onko eye MPP frankatuni no onko na namo so me pato umfa me na afa me meboa wo meboa asante mpem asempa okoya na ba akonso de punachi kokoko His Excellency Mbata wo wani His Excellency mia o me na meboa wo no hwe o campaign no me na asante me ye ndodo pa ma wo ma no ye tu bebredi ma wo opie ya na ba akonso anim nie kokoko wo susu urafi meni wow it is possible no me pa na mechanic kase ene me ka pe mafo mo giso so de doso wo chese sa pressure no omunyai
omunyai ena me na me sefata ena me na me de mo ba na hwan wose sa pressure ni nyina wose o ma ni nyina akofom na sebi mpredua safranka tuni no wonya adwen na sebi ode dwene no ono ahye nipa obeboa no no yi no edene be tanachi wose de hia ne se e wose nipa koro efri asantiment wose sa agreement ne de o ma san e de ato dada o mo enso behwe se omumbuso. It generally agreed in the party, generally agreed that if ADWUMA wins, his running mate should come from the region. I think that we should allow the man the space to look at the whole gamut and select. I agree. Our party's dynamics, it will help a lot if you select from Ashanti region. It gives the people in the region confidence that the party values their immense contribution to the party's votes. And so it helps a lot. I agree with that. Massive votes the region comes. We can consolidate that. Na chese wei aya opanyina akopiemu o emrahebedwafia wono ene ya chiamehene abedechire a wodi kan first deputy speaker woye emrahebedwani osi adehye ne mo asante eye bekwai eno e wasante mantamu orura Joseph Osei Wusu Jo Wise no enti asante fo mo kama komantum yemu ai ye be ma mo vice why be ma mo vice mamu nsuro kra ana mompe memenya santini okay o ya chem na mo so mompe bi yempe ba ku ye de ne ba ye na ti mompe ba ku na ye munyi edin frim mompe biem debi se ba ana ba ku no ba se wa ye adwuma wa ye adwuma onko trans ni edin na oba fa ye se achema afia oba fa ye se achema afia ye ano de ya amanyosem yi kasa ye aka achemfo nyina adana obi ka cheme achema afia menzo menya achema afia sisi abeka ye din nti yom de mo ye din rest na nkwa sentiment mo na de ye o ma de munya mafia bia munya mafia ade mama sisi aka beka yesi ma yem fanto so ma ne nye ho ade enzu na aye hoi aye hene afia ana aye hoi ya sisi aye ho nti omu de asan ye nyina aye ho sesen menti ase anti na aye ho achema afia de free hin na bai efree saadi we ye yi o kwabena bibi onso wa amanyokuo saa wonu odike amoya mpia no bibi boatin sisi adwen achema afia no hwan no mso ya achema afia tidipa no mso ya achema afia no so ofia achema mu ha ana sisi omudi asem ni nyina tag ya achemfo nyina sisi ayedi nya de na bi so no ofire bu akwa ana ono ya chimni na yanso e woda ha na bu akwa mafia na say ya uye kotoku gadu uye kotoku mafia uye kotoku ebi achimni minya kotoku aya bu akwa mafia na kwa mo ka na mo no paaye da bi om da science ya mumfa asante fo mumfa sa mumpe biem yempe di ochira nkoma sa atu edin foforo mo asem na ageni mboate na kan sa asem no ama de na ba be ye yi no ti mumpe yempe mumpe be fo ya de mafa ntina ma asante mo ware by force yi de say ni awale dada o sa case no mo boa case be no mo boa ni awale dada ai A+ abetwitwa age yen A+ ne awale dada wate nya nu ntibia ne ekowale ye yo asa ye de ma santiman mumpa ya santiman for ombeji omude omu service wa ya de mo abuya bra yesu afena mo de vice be dada yen ya bra mo vice mo abuya bra yesu na nadu da gwaguvuado wo pen so pa MPP aban ye tisui de no ma ya ma santefo mo de mo kan de no ma ya ma ye pa de no ma ya ma santefo wo chama wutumi na nse ne wankasa wusu so me rana ba se na wusu munya hwe ma ye afeni mo device be dada yen na vice wo bitiso wo se aka ne nse agu nachi ontimi nkasa ye ne sabi ezamum ye ne ezamum papa zo ontimi nkasa ono ye de ma na ozo ontimi nkasa nti yemfa pemu na ama no na se asante mba wiawie yen yate yenka mo hwe yenko wa ye wa chima mutika meka bia ma na wa na da bia mpe mpe dia ne mekwa ma asante man mpe mo se ekwa asante meka mi sumoja ekwa asante
Anya we, ya mama finance minister. Ebiem. I finance minister. Asa jamu bae. Esa chimfo no mo koma no tum sa MPP mo koma. Hey, mon ga se o na afia sa abu agum garem. Wase mo mpahwi o. Baumia, mama fra baumia. Me mpahwe, me na mentu me mpahwe. Omo de omo pe. Baka no kure. Ochina nko. Munko. Ya ka choni sisi ya na ga bete. Yo munko. Abusia ya so ya kwa wa ha. Eja. Kwasi akwa atwa ni minister ati adum so mo mpahwe. Ayi onabo kredi o se nya akwa atwa ni minister o se mo mpahwe. Oh, okay. Odi atena ho. Eno so ho. Me daga. Say say we ya na ja me nya ho adwuma tie de. Me so me kwa mani wai. Me ya ho adwuma pepesi egu manim na me be ya ho adwuma no. Me ya ho adwuma no ma so ori akọ. Ani abusia Masha Beauty and Training Center. Wono mo bana ho ofedi ajai Madam Masha ye obetwa uyopo. Etire no so bobon boss braid, rasta, cornrow, edie ben, wig ya be se fronta. Ene closure o se de ni nyina Madam Masha wo ye. Kama kwafo ye kura de kwa brochiro na wo krom ha ya ko Madam Masha Beauty and Training Center bronya na ebe koto wig na fa ko onu ampo unim wig obu koto wig na de abunu nti wa kwa madam ho na chereche no obeto wig papa ma no aye no fine ede ama eba ne pedicure ne manicure so awoye mani buon mo amonanti no etimi treba shit mu se ta bana saya ha adwen bon se be ma no be ma 2 cd kra no so ma 50 pesos o se me de kwapam ya ka me de kwapam me be shit e bana sa bon se wanu ato se ya ukọ ne wachi ayo dududududu kwana yentwu na ase wona murom wonanti ho ma na ho nye moto pedicure no yen hihye wo ne osi kama ntwitwa bowrekui emfa ma manicure na face no ba no makeup so a wo ye pa makeup papa bi product papa no de anti otwu wi a unkonkonya na nso ben ho ni nyina bi chese fine ti wedding engagement birthday photo shoot na akoye betu bedin makeup no Masha Beauty and Training Center pese usua nso asene mbobo so no nyoma meka ye nyina akwa obechira on fine na makeup ne kwa de mahu anasefo ekọ hokosua bi kura tu ya nurse ni uya benjuma bi na pe ensanu juma bi nso atache asese makeup nkofo ye pa kone kosua kakra bi na ejawo nso fa na mu a woje bosome de no na woje de bia de maako ekekeka ho a Achem Odan Community Nursing Training School kwane so a ena abehu Masha Beauty and Training Center Mr. Fred 0208 309 581 0208 309 581 and 0244 171 667 0244 171 667 afi ma yantu aprem to bre akan kase bono eswe Ahenkan FM edidam enche bia New Patriotic Party ani pipi amadwokuo no betia sim na any parliamentary primaries no amodi ahyehyehye so ye constituencies awodro mu oma panipa awodro megina ewa amanyokuo ni di mu amrahye bedwam entina ne anyansam ketwa delegate fu odwa ebesori se ye na ehurei na ebufa soe anyansam ketwa kora tiani okwa constituency bi mu MPP fu no na ne delegate fu na kwa akoto aba oma yi nipa obegina party ni di mu ewa mrahye bedwam na meka say MPP mpanifo ade ababa tu dwa chese ofan constituencies awodro mu no enyame adoma December bosom da tosum yenu afimpinu ni adonu miensem wo no mbehye ase na chese ajanka constituency no say MPP fo no mani abre pa o se sita hodra akwadi NDC fo nyina do mbeji twetwe entimi ka se constituencies awodra NDC MPs na teso no mo eno mo kwa akoto mo de December
2 no na agya bibia ya kama na amode de aka no so omo agya omoteso dada no te se Honorable Alexander Kwesi Akwa oya MPP ni oteso ewo achim dan constituency ewo ko achease so oya MPP ni na ya MP ukọ achim so adwa ya MPP ni na ya MP na omo de na kwa kwose January ni mo na timi aboa na ye ka se twotwofo pani edema New Patriotic Party MPP amanyoko no eya lawyer Justin Kodua wode atudwa ye wo ba manye chem se wode kwakwobo wone na Emma committee members ya one more constituencies ahudro mu wonom ebe hwese abato a ebe baso no ebe timi awie mu die se wosra wa mu a so mu nim no mu de om chairman me na pulling hwan executive hwan committee de be wo mu de om postu ene antenant nkofo ani so de na national executive so be na antenant o mani so na o ma tro mu sa magani amagashia ene ehu amaga hoho lawyer Justin Kodua to ne nsam so and wo ba ma de achew say one nia biara wono ofred ho committee member ya ono no form so ne ne ahoade na ebeto wone ho vetin ya de ade omo mbedi mu akoti nyina da no one nia wo so wono wo postu ya osumasi ana obente be fa ne form so a obeka che ne say me fa ma me ma form I unqualify unye se no ene se woni ano wo be free MPP amanyoko ni in fact o be yi na free committee ni mo anu nti wo mo sra papa national executives ade kwakwabonsemi ade ma eye party executives ahodro say executives no o mo hwe yie papa na sa abatro ya wo mo ekopre eye mra hye bedwam enkunwa dodo no enkwankwa nam tokwa bi so nti enkwahwere wo mo ene na ba ne sa de ne asembesi pa woto ne nsam so bie ya no wo chem se abeya mo kwa kwatuei entokwa dede ani hwehwani mo discrimination wo mempa wasem wo de mempa wasem tibaje forms no wo de mempa wasem bozi ase de sanction ato obi so wo se sansam wo ne santokwa nketenkete ne akase no se empanifu eda party na no tede a ani o mehwehwe mu adomu asuko wa uhu beka no se wo ye committee member se wo ye hwan member se wo na constituency wo wo ye oga se wo na ye hwan ya be ho wasi nchen na party no atimi akura na sumdwem watoa ne nsam so biem ya no Obama ne James ena no da abato ye kwaso e mo ahwe presidential de ya ne ya pe frankatuni se kama tese asumdwem he wa hu national executive bi a okaso taiba omiachi wa hu se a national executive bi e kaso media me wo alankwadwo chematre camp anam wo kanadi akompre kwa Japan camp enu nti se bi an wo kan ade a kire wo mo form ha se no mbehwe sa parliamentary ne so abato do so se wonim na akoyi wanim e kaso me wa ha se na media asumasi na me yada no ewa bra wo ye pani eka committee ne ho dia ene no mu beyi wasi nchen omumpe hwehwani mu bia empe watimi wakami bia ewa batuo ni mu enu nti sane party ni enhyehyɛ yete no saa papa anu amokɔ no wo mu de ntiase ne odo ena ɛyɛ adwuma no enu nti ade wo sre papa se a party empanifo wodro wo constituencies awodro mu ombema adwumadie no akɔdwoodwo na atimi aboa wo so omumpe so meto oba na wie no obi abekasa han ena ye chinchin mensa eni ye wie mu eni ye ni se ni afa he na kosi hi afa ye wie ni ye ka ho abomu a na akwa something which is there was national executives wa mo anso so sa 7 nsem hu ne sokra yeah very idea be na ye dwuma party no pa enu ti o hwe presidential primacy of course ye gina finfin ka said ye kodu obi achiti ye hwe ma dwuma no course no obi ani age se aba ekoto ye no na ya ba ye free fair and transparent enu abi na ye de ba parliamentary primacy no so se bi ye hwe obi anim enka so ye madam for metal mempower sem enti de fe the mafia no ye ba be chinchin musa enu pa ko no qualify ka de bi ye manage na bi obu or your police station executive or your electoral coordinator because constituency officer yes you suspend or motivate to abanibi obi okwa gina bia so ho akonya so gina na at any point in time say you who say constituency officer
be or even regional officer be try to undermine the integrity of staff process na national bebe because so you need to be a kapa. If you know say your boss or more constituency elections committee no obi in animo ekodu ebechi dia na pa ko be in elections committee no so. Simple capital S tie be go free election committee no so no akwa your campaign nipa wote ni kan aya general secretary churchofo penny de ma abanye toso NPP amanyokuo no owura lawyer Justin Kodua yate si asom so wa wudi mo abe declare support nso de ama Alan bia no automatically no where you want free party ni mu Alan no okono so mo mbekọ no nyina di nachi so obi won mo simi gina ha da afọ no ananta gina yi da afọ no obisi ado so no sister da so ye party di ba eno so sa di Alan yachi no mjemze masa yemfo ya ni mienu hwe to abaaku untimi nsoma awura no mienu ti ade no okọ awokọ ti eno mo ka kire wo mo se wonnim nyaka se me di aye achipe oni na ekọ afrafa nto we no a direct shot to Hobson eno anu no ti o mo tro press release ana so mo na mo kaka papa na kai ndo ka se ye baba ku ne yatimi a reply no sa no ai se ye de bo ba ku kum no ma mi no Adeshimama ya ko ya ni mai na ya fa we nto aso na anwasam bi asie de anwasam dwumo di menkense dwumo ya de wo ko eye bono mantamu do ma hinkro ni yadurei na yen anyina ho tumi no adwumadie mu ne ya bo awura no enkania no na akopie mu do ma hinkro a yese ne ehonum sisia de disco no ebiasio na disco ye dum ni aso na ni bo pre na agina so a fon eti dum so no atiasi do ma hinkuro a chese nya asem ketwa na eno na de hye na wo moto no mo afri ase a wonum kasa omutiri ho titiri wonum a wo mu hia eye nyamode tumi ne de adu omudwumadie ene anya asem ketwa kasa de wo kasa bi pa enam so bi ama ye bopini eye doma municipal director Edema Volta River Authority sanso ena Northern Electricity Distribution Company and also opagini ya na sahwe so owura John Enim yene ne bo komani ebusan se akora wate o manfo no ensam o mokeka omu kire mu se na nsen kan ne ntibi nyina so eso na adum adade na asie owura John kire mu se dia kofa se ha we nyina ba no anya bu apaye da bi anya se kan nya no moto no ma no mo nsa ekeka wo mo enti na omudi akwakọ mmia so na adum na wonuma sa pa no wonuma so na mom eye chimato bi na aba ewon nkania no ho ena akofa we nyina ede aba wo tire mu se ba bi ofre se eye nkrankwanta ewonum omuwo anyinamode no ni tumi fapem ni bi ewo wonomo na chese nkrankwanta eye power station no wo chese wonum na omakon se chimato no ewo na omdo mani di eche ndi akofa sa ha we nyina ba ne se unim agbo efre se apan yi bi ene yese wakwakosi eye se nyinamode enhuma yi bi so na okosi suo no ene akokofa sa ha we nyina di aba sa sisi ade apan so otimi eye nzagirani mankanea etimi dum wabra etimi nyina na namo so ebiemu na no no ochemu so mugu so atoto nioma eso komba fa so a wahawi a apan ya kwakofa di aba no wombetimi so aso ano enti wasre esene man ene adehye ne mo wodoma ne mpatamu nyina no wasre pa titiro adwadifo no womonka omakomanto wo moyam enmanimu ya mbehwe na eye apan ha wo de aba wonkane ne ho no wono mo asiesie ama asomdwe enso aba la na efi emin oba bisi domano yo ba bi miensa sekani aduma na se nkoso bi ba ya chichim de dikan ba ko wo kasapin ba ko wo nkran kwanta na ba ko wo kokumi kurum enti memfo no ba bi a
omo hwe besi mi fere on kwanta so kan kwanta for so as e free san kwanta no so e ba besi kokum krom na ye so ye free kokum krom ye hwa besi atesi krom besi doma enti kan ye adwuma ye se ye ma omo yi kan kwanta na doma free mu na ma so abesi kosape na ye se fort no fa ne wo e bi o be so na antimi anso ala che se fort no o bi ti kasape anim enti se e ba se fort no ho dia na ye doma afo no ye ni bibia e be se e be twa akosi bra me fo be ti ma so bo sa fort no bi ansa na ye nya kania fort no wo kokum krom ni kan kwanta na so sa tem na ade asa ahoma na wo wuram wo be bia bi o dia no pai be se 5 o'clock e de nyina fi doma e de ani hwe ho se ye ko fala no so fi kokum krom ko kan kwanta ya ko ya de ko so na ne ko wu ye ne se wuram ba bi na apan bi akoka live ba ko na oja akoka ye odade bi a ye won solators bi si so friend cross am aka ba ko na pole na da de ni se ehoma nam so no dade enti wa bridge dade no e di face ba ko ama na ko ground e ko from earth enti se wo so kania no a na adum wo so kania na adum ozo na adum agozie mo nkania agozie mo nkania na da eduzo na adum apan na boa mazizi aso nkania no brothers adum timi nyina so biem apan hu ohu obanyina wote ne kan ye Doma Municipal Director Edema Volta River Authority wonu kroya nso na saye kwankyerafo de ma Northern Electricity Distribution Company Orua John Enim eno no nanu na ye ne ade hye mo Doma mpata mu ba nkomo titu dwadifo ne ka kire mo se yesi apan na age mo enkania no enti musumu so musai ani ayampia to de omutu bi pa wo so mo nte ase Sunday day me and the Ohio Jan. Many more fridge in by any say because now no ye dem, then so yes Sunday day. We can't understand by many ma at said drink that. Would only say was so fridge jan hoko. Mba me yi na to. And no cry dear ham say your machines in say. Bibi o hwa ga sebe bonkai. An ope won kwa mi enti asa apane. Apane tin dundo man kania. Kuro ti say do man him kuro. Ben sanon ko ne bemre bi no we dey antwa yi. Emoyen cry because say weda no so na edu no da omuto nso pan ntia ba ne se omo ye light no dum so sa ne ba ne sanso na ha yen ye djuma no because obedu rain season is light ni gina so e jimi fa nya hwe ana nya ye nko akra pese manfo bebere nya light de djuma coast of for no ne ade mudum lighter coast of for no nya light fa nya mo djuma ba ne sanso e nya na man tinkani ande do man kan ade mo enkra de se man kan ya de to be frank enya kra Ghana ha so far the meet make say bad electricity e Ghana ha pa do ma me kametro enya chese de bie dum de bie abano yidi akware bre match besi dena apa betimi adum do man kania ye we de ojunu wa wonti ase apa timi dum do man nyina kania de omuso nko zamre bie mu ai wei eye dedi form wo do man patamu eni ade hye binum na chese o tese omo so e kire ha wo mo namu no yese omo kania apan adum no onima apan dankwa wa ma madam bi na ni kiru no apan dankwa ti tani ni ba ya apan dankwa school for so wa ma apan dankwa wa ma edi wa ba sen wo di juma now apa no di fo yiri ba yo mehu we ni hwe da asema ba kan dia be hu bi da benti bi nso da da dwene ho a benti ase be ba ne den na apa betumi adum do ma nyina nkane a oso dwene ho a wadi ase benti bankomra bie di za ba se fu amu asemu krombo no fuwe kroba ku bi wo ye sheda mo wasati mantamu ne dom aho baby se wate ho nkwanta so da Matias emse bia ebi mpa ni bia sa ho fo mpa ni bia bechem wa no pasam wo di asam e di be se mfie du beka wo di da ko no wo di ato ho sa na adwe nya kuro ye mo ne sa bechem kwata if you say ma woken minimum osu minimum osu yo almighty bono doma hinkuro wow a pint me doom light dum no
Obeso hu apan na kwa Ahenkan FM online. Ahenkan FM online ukwa apan no da ho. Koko redo. Na ehu. Baba ayese. Oti. Ne se ho soro. Wasa akwa bia binim no. Apan no so bi pa. Ni pa no so obo no ho. O se pa. Kan wa na no se. Ne se gawu. Afia. Benya asem. Na kota po. Yo. Udi Ahenkan message sire nko. Ajeta. No so dey afa heja he o. Yo. Na pa ni se obi amameka. Aha woni. Mo. Why adie? Apa dankwa. Wa ma no da ho no. E dey apa dankwa we dey atoso. Mo mra Facebook ho. Ahenkan FM. Facebook. Baba ada he. Wonya papa. O chika challenge ni mi. Bono. Damafu e. Ba kwa ni be bafo no. Na apa etimi dundum like. Esi do sun. Hwena sin we. Wa bi da. Dabi. Ya wi o. Omore. Apa omore pa. We do the yankwan na ye de. E ben nwonwo. Wonya papa. Say light woni mu light. O ka di wo wi. Kwa mo de ne bo. So ke no. Pa na ni adin. Timi dum ekuro ni nyina light. Dum ni nyina. Dum ni nyina. Dum gania. Enya ECG fo. E to de bi susu twa madapa o. Susu twa ECG fo adapa. Me wo mote. Be kom na apan esi so. Dum na, wo so wo ti ada mu twa madapa mo hwe. Muni ni mo hwe ase mi ni mo hwe. Na da to ozo. Abia ba ma fa je tira bia de ko. Ma me fa adencha ne bra SM kan sen Facebook de na me ka shama ba. Wase Nyankopon mo ye ho ban pa. Nyankopon mo ye ho ban. No waka. Wa hase master plan na Kentampo. Wase Kentampo BMW. No say power ne de power to the people ba o mia no de power no eba. Na face so Edio kwa me te la message bia me hu na me features I confuse me kra Francis Kaswa that to so dia ode aba o se ba omia onya corrupt nti Ghana fo nhwe hobiem inhira ba na ka so wo hwe live from United States of Ashama mo ba na United States of Ashama mo ba da nyampuntu se mo United States dada ma develop dada ya mo hwe yi o eno no so de ne dia abas wo hwe en pa na enyame anum no kurani Justin Kodua wo bo adwuma pa teacher Kwadwo Tepa enyina susu ono so sa assembly man hopeful enyina susu electoral area o se wontimi compare this ni MPP hwe bani project ni ade antimi compare wam kra eno ho asem ono so de no de aba yabu a prince so de ne de aba AKS superstar o se ochia yempa kase bonde loud and clear e wota no so Star Junction o se yenkoso a emu adwumaden Ishmael Osman ono so se ochia yempa yabu adwuma yenkoso anya ne sa wo tie yenhwe live e wo achem ayirebi o se honorable Sami de wo kan fa ba omia ho no eye no krepa majority of Ghanaians Ghana fo bebre no anim se Dr. Baomia bra tete break you fancy ha you fancy ya na ho ko adwen ansa na agita se mo ke kan abusuafo ye ko na ene awia ye de asedema owura Billyman technician on duty after producers ni nyina so ekan ho eta ya chi chinapa ena ye de eye ensem ibe dan wo na spanking kina na said ya udini ye de sparking spiking yate spiking ada roba no de atum Facebook live ni YouTube live ena ono so eboa ye kama
ɛnuanim mienu ɛgye pɛne ne ɛbɛsom wɔ ɛnɛ awia yɛ me adwen pahene kofi mensa adwene papa na papa endi wanim kan mene marima apɛdeɛ the beauty queen mother afia ampofowa kasia bɔsi yesi achapi yamamumo ne